Dr. Time da so na so yasene ema yede no nsia bremu kase eba ba besom wo wo se yade no aye chronic ya fabra na kache wo se gi said ye wawuo ana de waseye ene wantimi nsa na yade na aka ne nyina no wo de tamo ebeto so e de amawo na etiri di yade no de edi tuase eye time mixture ene ne capsules no aya no wapebi na aboa wonu matontumi ni di me pacho eye time herbal mixture ene capsules ene ye kanfo ede amawo na we so eka ho ebia na Pepsodent cavity fighter toothpaste wanam so eso yasene enti ya na wachusi o wosino pese nya ahoden emu wanu mutie watimi obokase yemu se gburu eye Pepsodent cavity fighter toothpaste ene ye kanfo ede amawo ene nwumre ensemo a yadidi wontu ano de wobeti bi ene sei etuo akasa ama enipa baako etina nanom ensedo ewo wale na sia highway no eso de esi ye pote no emunsam enam awiai na aboache festival no ekoso no empanimfo akire mu se nipa baako etina nanom sedu emerante no ye wo made ni bi ho enenam so ema enipa baako itina nanom ensedo yede munsam ebesomo sada na ebekwa kopie mu ewo aboache festival na mu Ghana mampani abedi akire obefo na anaje no poko agemai wakasa akire mu sedie okopie mu ma adwumade no eye kama no wode nsempebure na etudwa yeda na akire nwumre ade asomo Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama akire mu se enche one more the 1,200 megawatts power plant baba beboa ama enkania no etumi egina so yate asem de ne empem no na enu achi no empanifo bebre na ekasa efa sa power plant ya wakan wasem se wei enya nusu kra yate yenim sa afa kra mo bekase ye wia wisi wei is in the pipeline owura adomako Mensa Collins wono ene kasa ye betwapo akwakopie mu obi maso nipa mako edu emiensa ye kirebu so pie mu ewo Israel wati na nanom nsedu akwaya rehosam ensam ni bi kan ye dem ho ene na nwumre kwanten kro Abena Badu Adepa Kwofie merci adwa me de besom wo ye free sam na se e wa rehusemi mu e de ama wo eneyi ye boaboa ye ho abakase de mu ababebe ensemi di asomwa no e na wopie mu e wo ware na sia highway no eso a wani mu kire mu se amrobesi akomfortachi am abra wi dwura ye wani mo nko ba no ma di ba wade yi wani mu kutakuta tuo ene de ka ho ekopie mu kwantempo ne so e na ade hia wani mu so ekwa akodi wo mu dwuma no wamu sani etu ogu won so na wanu mu kire mu say car registration number AS 4941-25 ya na de adehie efri zibila eno no ewo upper east region a womodi womani akire mu ewo Tamale northern region ho ena akomfortachi amoy ekwato hye won so ene fa mobile phone bra fa usika bra fa bibia wa ho bia omoje yaji pin code nyina sense mobile money no peso mo entem na ni nyina no akwakoya rehosam pa na ebra posifo emu se wonom enya nente yesa no wanu bopina fa ho na so na de ebesi anya si enti no pani wono okasa edema posi adwumakuo ne fe no ewa north east region eye ASP Robert Anibik wono anene Sompa kase etwetwe nkomo no kire mu se womo ete ye no na akwaya rehosam pa na so womo betumi aye de womo betumi aboa bia no mkoye yi adehye bebre na ene praye enam so manipa baako de womo koy na kyerese wono no wati na nanom se do dada womo de ne kopie mu ewo bia ya yekora mu na womo prepra ne de wonom egusu a adokotafo ne anesefo egina won so ehwese yebetumi apre nkwa no ede ama wonom na posi opani okasa de ma womo ewo north east region ho no ene kaseyefo echeche mu no sei de wawuo no anade wati na nanom nsedo no esanse na ne cast bia nhada eni ne ho no nti wo nhada hu se bia semasi anaso obentinnie na so ni nyina mu no wo meka kire busua sei se bia wo de hye bi afiri adi na omaye a na kire se wabo anan e wo mpotam ho no me sanse wo nyina ye mentifedo mantam mu na wo mo besre asa bia ya wo de ne ko ye ya wo mo kwakokora no wo mo be papai na ya hwe de broni beka se optosi no ne hu ade ko de poti a enam so emu a weti na nanom ense do
yet one samono aso one some from Fifini Emantamo, and 1 year do na a futu municipal ho, Abuache festival, no natures ya fashe, ya na Fibiano, one edi, a few so one akekawo ho, a wafa yasam ketua, and penny for an intinia chocho Europe now, one more can be womb, and a copy more our Sa festival, I say Abuache, no more quachi abuai by a pan of said the Rantiquay, one more pejanu could be no more tony descended, not by quiet and say, no, I saw no queer, na yasam get to an pa na openia wano kopie mu ho enaja otonkrai efri ho esom yen sompa kasia ye mpanimfo bi a wo mkwae no mu kire mu se wo mu die wo mu nim se emrante kwa na won mapie mu wo afahye na so ye no wo mu behwe no wo agi adesuade papa bi de afri mu si yakwachi aboa ne ba ya aboa no kra se na ekom de no sa no amen ni nyina no wo betimi aye san bi ama mpanimfo atimi a kire ni nyina mu na so emrante kwa ne ba ya wo mu di moto afidie tetafo tu lege bi ena wo mu di display ene ye obitimi chia ni nchemu a na so wo tiatani wo wanse wasa pagya ne ho kekra wo no wo de esi wo esanse na wo mu display sa ni ntino enam so ema enipa baako etina na nam siedo na wo mu kire mu so wo mu di kwasi ani se gen ya bra no wo mani na wo ho so enipa mienu so de critically injured na chese wo mo prepra na mu edene ya sabre sa doctor for kra nyankopon anu wo mu nimdia ne adwen mu do a wo mo anyo mo adwuma ne ye betimi kra mo matim na nanom siedo na akoya ahwo sem papa besan se enim sa afahye de ye di ede kai ye na nanom ede bibia ekoyie ye dododo ye ho wo mo aye hu wo mo ache wo mo bafie emi ye sua ade papa efiri mu sansan kwada ne kura kosuku etimi ka kire almost right about Abuache festival etin kai ye se na amakono na kai ade sua ene wo mo kofa nso we die wo mo agura wo mo kodi ye ya aguboni nti ena wo mo di moto yi ekwaye pon ema ekwawi ase akwanhia esi ya enipa ba kwoti na nanom se do a akonso a woka ho afoforo mienu wo mo kire mu se wo mo prepra emu eden ya sabre yi adokotafo agina won so tentene ya ye hwese yo so wo ho betimi atọ wonom yada so agina mu e Abuache festival na emu na opani a wono oyo my Ghana opani kase abedi akire meche professor na Jeno Opoku Ajeman okopie mu e wadwumadie no asebi na wakasa akire mu sei wone nampanimfo sede wo mo betumi aye bia wamo ede niam begwa kwamu na etumi aboa ama bibia etumi akoyie professor ekasa no ene wo kire mu se wohwemu a ebinumu kire mu se an na ndi se manyoko no ebaye wamo bosha wono mo hya ye no kra no se de ade ekoyidie anhwe a wamo ntimi ni so ene wase who told you so wamo be di so edi so ama emma be boye nsam sha de ama wonom wase wamo hyebo eye 2024 wa bra no mo bonto ane say women's wamo be si bank anomba bie women's development bank de aboa ma ama ma so atimi agegi mu besia kakra ama wono ehunu ma so wona kwankro na wohwemu a sede wamo ba ye na niema eye akira ka wamo so nti wamo de niema gugwa kwam kakra sisi a enche bia de aduni de aka to ne bro na sa women's development bank no wonom ede niema hopa agwa kwam eno no betumi aboa ma womo muton tomatoes womo muton paint entade womo muton momonini bibia bi momudie nie ena ebey vice president Nana Jane Opoku Ajamaidensam eni. In the 2024 campaign, we shared our plans for the nation, and I would like to touch on a few of them today. We said we would establish a women's development bank, and I'm pleased to inform you that significant progress has been made. Many women in this community are the backbone of their households and the local economy, yet they often lack access to credit. The bank will provide accessible, affordable financial support to fishmongers, market women, traders, and small-scale entrepreneurs, for example. And it will be mainly for the women of this country who are often left on the sidelines of formal financial systems. This is a key part of our broader agenda on inclusive finance and will empower them to expand their businesses, increase incomes, and improve the quality of life for their families. Eno ana betimi aboa ema
ama won so won dwa wonum edi ni won dwumadi a wonum ye wo man mu nyina no wo so etumi aye ni yie na aboa amoman no so anya ho faso papa bi afa abusua no so ebenya faso papa de free won mo so afei wo enkasa ni nyina mu ekire se Women's Bank ne de obefo na na Jeno Poku Ajeman ye vice president aboache festivals eno de sansemi etu dwa se enche bibia ebegugu akwemu kama yenko ensem mu ewo ensem foforo mu yen free vice mu na yenko ne boss eye Ghana Mampeni His Excellency Yewura John Dramani Mahama na ne nyina efa resetting Ghana engagement ya wonom ede sheshe so poe mantamo na dwumadie na sia no wakasa kire mu se na nsan ya akosombo wamo substation ehye ema na enkania no wo ho a wo bete fon wo ho bete dum na abeso na abefon na abehan na abeso na abedum ena chese o Mampeni dada no so aba ya Mr. Ababio wasan abeka na ho abaye na ade ni bio dum so ne de yenim no enti wanu ana sanso di dum so abayi ene ebi mu kura twanwom ene e wukọ social media no so anya asam kọto akora ni nyina mu no mpanimfo sese de poma akọtwene de twene wo mo aye adwuma ni yie ama bibia etumi abayi na sede be ye beboa ema yenkane ho nsensam no ebetumi agina na wie mu di ama dum so yama ne baba yo no e wasempanifo de ne mapapa gwakwam enti Ghana Mampeni say 1200 megawatts power plant and one in mpanimfo enche afia bekwa wieye na womo atimi aye ho bibi na ababa boa yen ama Ghana yenkane agina so se eduru sabre no a Togo Burkina ene de keka ho nyina yabe so praye wo nkane share Ghana send economy ni sikono ama your consumption air costo your buy na consumption na number 3,500 megawatts and then we can say your consumption at peak it drew 4,300 megawatts. If we say more investment about room into the demand for electricity is increasing into I was say your generation be account send a yebenya redundancy ni abrofo friend redundancy. Apart from that, say ye na donso na ye di biko Burkina ne Togo omu na omu yakania na omu tuaeka. It will bring foreign exchange into the country. Enti ye ne finance ne energy. Omo ye design ye be ye 1,200 megawatt gas fired electricity generating plant. And somebody dear na ehye ho wo mo bone tetenten pa sanse na kwaya asem de se mpanifo timi ye 1,200 megawatts power plant na eboa enyinam ahoden kanea no metimi gina so na emmonani a ho na enya ne de ho na chiri for asempa kodo na ntino na wo sempanifo bo wo ho so na bibia tumi ekoye na ode sansemi etu dwameche Ghana Mampeni His Excellency Yewura John Dramani Mahama wakasa wie ya pe na mpanifo so say yatene da we mokai last year mo budget kura mo di bam na nka na wo beka ni sei no na wo mo ni misa nka mo wie kura na beka so wo kire mo se hwie be afi nkwa wie de se kwan wa asade ye wo pese we ye boy ensam bi ede ma wo sei anase ye nso yoyoyo ana babamba opani e wo no oka sansemi eye owura adomako Collins mensa wo no na ehie sansemi se we enye news kura. It's nothing new. We mentioned it in the budget last year. We're hoping that by now they would have been gone far with it. I'm surprised that the president is reiterating that it's in the pipeline. It's not a new project. They have mentioned it in the past budget, the 2026 budget. As I speak, Parliament has not been served, or the Committee on Energy has not been briefed with the full details as to how they intend to roll out that particular program. So here the president says it's in the pipeline. I'm not too sure what they mean by it's in the pipeline. The point I'm making is that it's nothing wrong. It's not a new announcement. The minister had already mentioned it in his budget in last year. Efija kwabre emra shebedwani upiemo ewo emra shebedwamu a energy committee no why deputy ranking member Ora Collins Adomako Mensa wono ne kasa ye ne kasa na so a wose ebra wonom ete yakra ewo budget no emu no na bia etwamu na wo munim se anka wo bete ho asem biom no na ewasanke dikan eba energy committee no wo mo na so no wo mo hwa enkratam ehu se aso ade we ya yede ba budget ni mu no sei ne yebefa so ayebeye no ekwan we ne yebefa so ayebeye no nanso wo mo hu hwe eno ane se Ghana Mampeni aka ho asem se 1,200 megawatt na enchafi bekwa we ye de na bibia ayeye enti wo mo hwa ni mu asese mra hye bedwam wo mo ehya asese wo mo kwa asetena bia wu a
one more sa energy committee no eswodo one betimi ebisa ho nsam na mpanimfo nso atwombo achechemu ehia one mo pa. In relation to the 1,200, after it was mentioned in the budget, we've not received any as to how it's going to be implemented. We have some information from the grapevine that they intend to put together a special purpose vehicle, an SPV kind of, to ensure that that project is comes to fruition. They are using the Ghana Infrastructure Investment Fund as a conduit to have this plans put together. I'm sure when they get to a stage where they have to come to Parliament to brief us, they'll do so. Points about transparency, which is what I subscribe to. I'm just hoping that when we resume, I think as a committee, we can call the ministry to get a proper briefing, especially when the president has said that they intend to have a fourth up in this year. I think it's in the right place for us to request for full details, which we'll do so when we resume. Afija kwabre emra shebedwani onuanyamfo Collins adomako mensa wono ne kasa ye upiemo e wo mra shebedwamu a energy committee no wono na ye deputy ranking member eno de sansemi atudwai entinu we no enye news emfa ma wo mo 1200 megawatt power plant no abana kadada eso obeye ntu wo kasa afia kwa wiye no wa ye dia na chese wo mu hwa ni mu wɔn kɔ asetena pɛ sansɛm no ɛno so bɛka nsɛm a wɔn ani bɛdi akyi ho na ɛtumi aboa ɔsoani a wɔn wɔhyɛ yakwan ne yakwantempɔn ho nsɛm soɔ ɛyɛ ononyamfoɔ govins kwame abogya wɔn ɛna ɛkasa adakuru mmerɛ ahyɛ bedwani no wɔde ato dwa akyire mu sɛ aban yi ba ayɛ yi wɔn ahwehwɛ mu ahu sɛ akwan a ɛho hia wɔnom ya akwan a ebi mu esu efiri kwame apɔnkyɛ brɛ so no wɔn mu ntwani ɛmfa nhwɛ ebi mu sɛ ebi mu kaseyane ɛna wɔn ayi mu wɔsi bibi ansi saa da akwan a wɔn bɛto ya na aprɔprɔ na ayɛ sɛ kontebe ne nyina no aban ayɛ bi wɔgusu a wɔyɛ obi anka na kɔma mfa nto ne yam sɛ ebi a aban dada no ɛna ɛhyɛ wɔ yase ɛna aban foforɔ yi ba ayɛ yi wɔyi ani ɛde ama wɔn ɔsɛ ebi nsi da wɔn deɛ wɔn bɛto yɛ nyinaa wɔn mo yɛ wɔn bɛkɔ so ayɛ ɛkɔsi sɛ bibia bɛyɛ yie ɛma yɛ akwan ho nsɛm no bibia bɛtumi ayɛ mu trouble. One of the easiest things you see when government change in our country historically is to see project being abandoned. And then I started here, then they abandoned it. President Muhammad directed that no road project should be suspended or cancelled under his regime. And as we speak today, no road project have been suspended. Two, even if the projects are not cancelled or suspended, what you see is that the contractors never get paid. Indeed, what you see with the Cocoa Board road program collapsing was simply because of the policy decision taken in 2017 by the previous government to say that all Cocoa road projects suspended and gone through a so-called investigation. By the time they finished, almost all the projects went back. Oswenia wono osha yakwan ni yakwantempon ho nsem so onenyanfo governance kwame agboja adakuru emra hyebedwani no wono ene kasa yi enti aban no entwa kwan bia wo mo beto ya na aban dada no eyenum wo mo ntwamu ni nyina no wo mo bekoso aye ekopem bra adehye eho ebeto wonom na ebusua yi yade bi aye kwadanda wachinchina bre wanante abre wo sode a wasuasuasuasu wo de hye bi stroke ya nwedweye agye na bɔso ɛma wanso agye wa bɔso bi esan sɛ wo na ate ne nkyɛn untumi nkontimi ma ebi nso anka wo kɔkɔyɛ lalasu lala kakra enka wo benya bebi ɛde atɔaduro bi di ama no enti ne yɛ ka kyerɛ sɛ Dr. Tamuda so Midimafo Herbal Center wɔse faade hye ne bra na kache wate na ɔmfa taamo ɛnto yadeɛ no so ɛmfa ma wo yadeɛ bia wɔse gye sɛ deɛ wawuo anaasɛ deɛ wasɛyɛ wɔno na Nyankopɔn so ne daeɛ ɛde ne kɔ nwuram 40 days 40 nights wɔmfa nsuo ankana no wɔmfa aduane ankana no ne nyinaa no ɔkyerɛ ne hahama ɛne no hini no ne ta ɛsɛ wɔmfa magye yadeɛ san sɛ kyerɛ ne sɛ yɛnu aduaba no ne yɛfa aha ne nsa yadeɛ Dr. Tamuda so yɛbrɛ yi so wɔno na yɛ yɛagye nkɔ a wɔde abibiduro ɛsa yadeɛ o enti no prostate nyodweyɛ no fa kɔ na kache mɛma no afɛ infertility both men and women monkɔ Dr. Tamuda so na ɔma mo baby ngɛngɛn ɛntom na so yadeɛ bia Dr. Tamuda so sɛ fabra na kache na ɔmfa tamo ɛnto yadeɛ no so ɛmfa ɛma wo kidney ho nsɛnsɛm yadeɛ no ayɛ chronic mama ɔyɛ deɛ din a menka sɛ wonka ho hypertension ne diabetes fo ni nyina no momfa nkɔ na kache pokɔ se mayera wɔn kran ha wɔse yadeɛ no bɛyera kuma se ebuo kwa agogo wɔne agogo government school no ɛna di hwɛ animu 0244 774 282 ana 0500 727215 Midimafo Herbal Center ɔse the Lord is our ultimate healer. Time herbal mixture ɛne ne capsules ɛno ɛna yɛnom ama 3D yadeɛ no a
agye nipadua na bɔsoɔ no da bia wokɔ doctor sɛ malaria yi deɛ yɛma waduro koraa kwanko yɛma waduro koraa kwanko mesrɛ wo wodi paake ne nyinaa hyɛ pɔrɛten bag mu fa to hɔ na kɔtɔ time time si yɛka kyerɛ sɛ malaria nko ade a worry no more ɛyɛ time time ɛne yɛkamfo de ama wɔ wokɔ ɛyɛ bia yɛ ɛto aduro bia over the counter anaa pharmaceutical shop a wɔsɛ ɛyɛ time ɛyɛ time na wapɛ bi wanu mu a aya na ayɛ ɔbɛtɛɛ no wansuo nyɛ ɔdɛ drink nyɛ ɔdɛ aduane bia yɛma pizza koraa wo sɛ nyɛ ɔdɛ nti ɛyɛ time na ɛbɛboa wo wo honam ɛyɛ ɔbahaa mesrɛ wo na kyɛ sɛ honam ayɛ ɔboho no yɛ na wapɛ time ne bi na ɛboa wo 0244417669 0244417669 na mpanifo ɛmoa wo wosɔre a wodi enkyene wodi asikyire ɛne sweet wodi bi paa ne nyinaa wosen no ɛna ya ɛboa wo ama watimi adidie wobɛdidi no wate dɛ ɛyɛ wosen no ɛno so ka ho enti no wadidi anopa adidi anwumere no anwumere kwada abɛtwe wosen anopa so de abɛtwe wosen de yɛ ka ama so bɛtwe wosen ama wosen anya hoɔden ama wosen no ɛmfemfem ɛyɛ Pepsodent cavity fighter toothpaste Pepsodent cavity fighter toothpaste ɛno ne yɛ kamfo de ama wo when we di choose anopa we di choose anwumere a wo sen femfem obi wa no ma no ai so ata kakra bi o se ei ekiki mi sen ekiki o se ha adwen afei aduane a wodi bia besa wanum enti na anopa fa Pepsodent cavity fighter toothpaste fa choose anopa ene anwumere na etumi aboa wo wo se Pepsodent every small matters wo se de no anasa wo nwenwe abenwenwe no ehia yen pa ye kɔ akɔwie kaseɛ no ɛwɔ bi ɛman so mu amani efiri Israel ɛba ɛne sɛ enipa maako edu ɛmiɛnsa 13 wɔti na nanom ɛnse do na nye wɔn ankasa na wɔn to wɔn kɔn ewu yɛ na emom ɛyɛ deɛ si hɔ nom a sɛsɛ no sɛ deɛ Lebanese foɔ no wɔnom ɛkeka wɔn ho afei sɛ deɛ wɔn ministry ne nyinaa no wɔn ɛka ɛsie nie wɔn si adehyɛ maako edu ɛmiɛnsa yɛku wɔnom ɛwɔ Israel no wɔn nyinaa ɛyɛ Lebanese foɔ wɔn health ministry no ɛna de saa krataa abayi wɔn bubu mu a nkwadaa wɔm ɛmaa wɔm afei mmarima nso ɛwɔm na ne nyinaa mu no wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn gu so a wɔn hwehwɛ bea yɛ pɔtee yɛ nam so ɛma awerɛhosɛmi esi yɛ na enipa 13 na wɔn ti na nanom sɛ dodo emu maako aduasa mmienu 32 ɛna wɔn pirepire mu ɔden na no fia da yi kura mpo a wɔn kura no wɔn hu bea yɛ a wɔn ɛde wɔn kɔ akɔguo ɛna saa awerɛhosɛm kɛseɛ asan so esi hɔ na ne nyinaa mu mpanyinfoɔ sɛ wɔ ɛyɛ history wohwɛ na woforo trend na wobɛhu baabi yɛ firi bantu wɔn hu enti ne nyawo amɛyɛ wɔn so deɛ mpanisa metea na me madam ho so yesu ne yɛgyina ama no osia brɛ mu kase a yɛde so mu free Sompa 106.5Fm akra so no yɛbu ne kɔm sɛ pɛn afei ne waso wafidi ansɛm adidi wontua no ebi ne sɛ vice president ɔpɛfo na na gye no pokɔ agyeman de ato dwa akyerɛ mu sɛ ɛnkyɛ bia Women's Development Bank no mpanimfoɔ ɛde nneɛma agu akwan mu ɛba so life and colored na ababa bɛboa mmaa awerɛhosɛm nso asi ɛwɔ wale kwantempɔn ne so a ne nyinaa no ɛfa amrɔbɛs wɔn kɔ atake apasenyafoɔ enipa baako oti na nanom sie do mmienu so deɛ critically injured na wɔn prɛprɛ mu ɛden no yɛ adɔkotafoɔ agyina wɔn so Ghana man panin His Excellency yɛwura John Dramani Mahama sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛnam ahoɔden no bɛgyina so ɛma yɛmfa dum so mɛta gini bio ɛma sɛ deɛ wɔbɛkɔ ne fie ɛnkyɛ na ɛbɛda ne tiri so bagaya no ɛno nti wɔde 1200 megawatt power plant ɛde ba afi bɛkɔ awie no na bibia akɔ yie yɛkɔ obi man so ɛkɔfa deɛ asi ɛwɔ Israel enipa maako du mmiɛnsa a wɔn yɛ Lebanese foɔ wɔn ati na nanom sia do deɛ asi hɔ yia ne nyinaa yɛ wɔ nimsɛm wei so ɛne yɛgyina na nsɛm ne yɛde ne nyinaa asi nsɛm ne firi Sompa 106.5Fm akra so no ɛfa santimantamo Sompa 93.1 ayiko FM 100.9 Anapopa Radio Paris France abochimemo takwa Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachima Sompa 106.1 sunyane Sompa 98.9 enkranza Sompa 90.7 ana afedo ma Sompa 101.3 manke simne ne nkwado eye Kingdom 106.1 sunyane
ni nyina no eye sompa wo afa ni nyina awie afa Kanesheba radio nso fa bi e wo Kanesheba kese nim doma 100.7 doma hinkuro decoder no wote yenka Facebook no yeda mo nyina mo ase YouTube no nso yetwa mo puse you do all na Sarfo kantanka dama ene pagya yen fifia ha ebesi ntintan fidie nso ma wonya bi ehwe yen ema me dimafo herbal center Dr. Time da so ehso yasene Time herbal Mr. Ebo ne babamba afa Pepsodent cavity toothpaste one so ebo ni pia ema ye besom wo me amejibre ene adaje ekan ensemi ede som wo midin Abena Badu Adepa Kwofie abusuya yada mu nyina mo ase ama mo moniti ene hwa adehye